Nyamsum wani da so ade ni je bro ni panyina Sompa ba ebe sunima Sompa TV yabo Sompa ba ebe sunima Emfa ho se hum na etu asoroche bo ana se wo wi achanche mre wo jampo na etwa anam sa wo sonsompa nti obakwaso asom ye no nsia no fidue mu ade abo kananananana ekoba jase sempre mo kase yebo no ne bre na aso se ye be mawo ene ofoso de etoso adu no nkron ya enso no nsugusu a enso eguo no ensampa edi wontoa no ekoba jase aboso aso ye mu Endpoint Homeopathy Clinic wono nso anko anya ye mu wono anti ene yedi besie ya no mododo no 2074 anopai ekuta mu dendenden sada na ese no nso ye de white ne ne twi Leicester company for womo paste won mo ye a trade say yas white ne no eno ena ye de atwi a anopai nsam no ye ba bia ma wo na abusua channel nso say 106.5FM Sompa nkran Watermelon Street ni so eho na efiri na eyese chinhia mframa na wotene live ewa Asantema Agya Atum 93.1 ehwanda braka hwa eya Asantema mu sabra kro na ayiko de ma Asantema ewia enso ho 101.1 Sompa takwa ye de som atoe afam na takura de 103.3 say yabuno dia ye ne takoko so nyina no live 98.9 Sompa sunyane alaji be kwa na abro sanum ana fe 101.3 Sompa doma 100.7 wafan sempa biu kodivuwa fo nyina enya somfa so tituru omo a ete aka nkasa no na wo monti hoja Appiah Apam Sompa 90.7 nkransa ne butuo ana 106.1 tachima Sompa eno ya henkro no abusua we nyina no France abrochimamu wo mo tie bi live adamfo pa radio na frequency corona na water chima 106.1 no mfimfini mantamu e mankasim enu ya frana kingdom wo fanse mpabi kanesh urban radio ensam ni nyina ya live ho obenya bieti information centers e babro atwe honwi o phone no so www.somponline.com unya ko online no so obenya bi na wakenkan yeru atabra temperance wabobo no kunkunfa de akwakoto saa na ni ngomo wanso so obenya yen Sompa 106.5FM Accra Sompa FM live eno ye YouTube abrochefo ni nyina ho na wo motie edifree Rich Tony BITMISE incoming groom wono ena de ekoho anopensem no de abeti afiri mu bi ne se dom kuma ho Ghana mrase oja fie se yentimi ntina ho ema dum so dum anye o man ne moso ani nti osofo a wo hwe anyinam ahoden sam so wo mo supina no by force wo mrase bedwam gmetefo wo mo so abamane ese ensuo ne de ese nani asifam na ebeba nso e makwa mframa bedi kan ye ne nyina mu na apra na asa akeka ho enti adehye enya hweyie busumi a edi anim ne etoso bio ane ne etoso bio a eba ne da edi kan pepepe erikosi wasa na busumi na wieye wo a wokopo ye toponum afe unim wiase nyina ye ka fani pa ye die ane eho a ye shada woda ye de hye ho fa na afidi a wo no mo hye no yese uyi die ewo adwumam abusua etesai abantie bi yohwe no a wo nyini shedan kwa animu bebre be se aduasa nanso yakowu na mu awa ba ne krom na yede mu nkirum bebre wa Asantema ntam afi yabakwa atroni wanyina wo na wone na wahemfo na emu mpanimfo sonwane asa na mekan wo mo nso bokokọ pa se na na watankonwampe galamse enti mu a matwe muti no munyina yi na yabakwa amanone
United Arab Emirates, one is OPEC, any OPEC plus. One way oil exporting groups. One more and five from one now. One more new media, one more you know. One more month for you cry and into me you more from Mojumu. And pay additionally a ben, triple a mine, Agya Appiah Apam Dadaa, mene. Or the man come at Chame, Obrempong-Nana Kwaku Ampomah. Afi yensha semna se emfa emawo yensha se de free Ghana me say de free baby a honorable MP for Sompa electoral area now was honorable MP for Sompa constituency na upon checheku national and international reporter odi ni dwuma no na wana Ghana me say de free no one mo a eyedom kuma mighty minority one mo akasa kire na we kokoso no ho no mo say yati Ghana ha na enura nkwampo nura kra wo mokasa kra na edum light enura nkwa wo mudum nkane ano ewo mfafra mu yempotem hankwa maako edu 10 times ewo yempotem hankwa na wonu mo wa santimanta mu kra de wo moka na enwieda na wo moka na kokotwa ekohwe kwabere afija kwabere no mrahye bedwani oremnyamfo Collins adoma mensa wonu ejina kokos na na mu na wo kasa no wo kire se ye fre bibi supina eno no wo mpo ye ba twon ene ye de abombelete pa ene ye de ba twon de wa begina ho na nsem bi eso yi ano wa yi ano eno kotofo na ta yusu pa na won ba bi e wo mrahye bedwam ho se won ba supina onimnyamfo John Abdullahi Jinapo wona na mamanfo aka ho nyina na ba mrahye bedwam na de ko deporting a ekoso ye nam so mo nka no kure na nchen ya mo de ko so onini wo mo nka no kure na nchen ya mo se griko papa won kwatena ba bi no won bra no meyi ano sentia dum so ajiga na boso manage this crisis through spectacle. Suspending a CEO, reshuffling a regional management team, and calling a press briefing are not an energy policy. They are a choreography of an administration desperate to be seen acting while refusing to confront the true author of this catastrophe itself. The doom Ghanaians are expressing today is not the product of any single incident. It is the product of an NDC government that was handed a working recovery plan by the President Akufo-Addo and Dr. Bawumia and chose instead governed by excuses, to manage by miscarriage, and to treat a national emergency as a public relations problem to be explained away rather than an energy crisis to be urgently solved. The lights were already going out across Ghana before anything happened at Akosombo. They were going out because this government let the second. They were going out because the ESRP was abandoned. They were going out because IPP obligations went unclear. Revenue shortfalls went unaddressed. And the minister told Ghanaians the darkness was actually the light. Ghanaians are not living in darkness because of what happened on 23rd April 2026. They are living in darkness because of what this incompetent government has done and catastrophically failed to do. What? Catastrophical and not there to aso hono brafo so pa as a capital letters and papa na chire musa no we afija kwabere enough mrase bedwani a ogine mudima wo nyina ye dom kuma no kokoso na wa mrase bedwam no ononyamfo Collins adoma komensa and wa posika so ye tua dum so levy ye tua we levy a ye tua nyina still dum so okoso a na ye dwene ho enye yi enti mrase bedwam wo be supina Jinapo no ba be chire mse enti a na wa kare nyina no na wa sa ka de atawo se Jinapo ye mpam no ene ebusua no nsiabremo kase ebo sempremo no ekoba jase de no a na eguso aye be ma ewo Sompa fie FM no so TV no so Facebook YouTube ni ba bia onse kan ye no Ghana Meteorological Agency wo mo na efre wo mo GMT no wo mo de kokobo bia ba e de magana fo se ofo boso me no ekwa na wie ya no na e de to so dodu no nkono wo kina na duasa na fe ye keka ko na kotoni mamu ye wura wo hwese nso a Ghana fa na ba bia kama ye nso na to ahia ne to aye to nso no ya na emframa bi di kan bo e wo ho atese mubomu ba enti sa mubomu na e ba na no di adansa kire yense akese pa wo akire ye betete pa beba enti edu ba bia nema bi mu a ye timi efre ayere mo nom no ya ye hweye pa ntwetwe ho mfiri ho te se bia wo nam suo mu suo tona ofo eni waso na ekura na afa na abrazo ana wo betie eno nyina no betimi afrefre na mo ntima mufo mo wani na ho emia ya samu bomu no betimi atwene ti pa ye enkramantamu framantemu
epue mantam mu mfimfini mantam mu na afi atoe mo no de se tie bia mobomu no eho ene de befefa ewie na wo mo sanso atoaso achese we nyina no a wo mo kire no wo mo de aye krado se enema hodo bia ne mmea hodo a ebetimi aka won kese no won bekoso ade won kire ene won da ubo no ena mo sompa so yi ebebo na atimi awura ho ne se hunti bonso ya na mo asiesie mu ho asie enema binu mu a mo de betimi ako awo binu mu a eba no mo ne enema mu wo ho saa no na no nso mo hye no nso saa jimatifo se wo mo kan we no enso no betoto nyina no ma mo ntena se ma meyiri mafa mo ansa mo amotete sumiram na mo nso mo ahwe mo ho yie na afi wo mo nso enso eto a na afi na wo mo hye wo border wo mo kwa akoto de agugata mu se enso no mfa no nko se mfa nkonko ma hwan yi o se mfa nkoja hwan yi no safo no nso enhwe wo ho yie na yentimi nso so ye ho mo aboa ye ho se de benye na enso yi a afi na atwiniti a ebe totopa yesu tobere mu no enkofa to ye nchen bia emrade hia wo mo wo man Ghana mu na enso no ye de ania bi bekwa akogupu no enti won mo akopo no wo mo nso announcement wa ha wo mo ntie asoye ahwa enso mu nam ene huye ene wo mo enkrabata ne nyina ho ene eho dwumadie nyina Ministry of Fisheries and Aquaculture Development baby amame Emilia Arthur wodi no dwuma no ana wo mo de enkabode aba bebre se nyame adoma free July 1st July no a say no krebe holiday very good every sabre no adequacy August 31 ni nyina no yenkwapo ayo close season ya wo mo toponum credo pan wo mo de tum se ne be ya enam no a wo ponum no ne ma no wo mo nyina betimi anyinyi anya abosumi mienu de wo betimi anyinyini abaya akese na wo man no se yakona segya se wo no wo agyan ene ne mpota mo wo mo koyi nam no wo mo nkwache seaweed bio wo mo nkwache nwura nemum wo benya nam papa kase pa ne bio bolobolo ni atela no no manya bi ede abre he no wo tokra ne yakase ba ko 1 million kra no anya hwe kra wo beto sanse nam no ne hono ne price no ebe fata pa na wo keka nyina no na wo ka enso de akire wo no mo a ebe wiewia wo ho ede akwapo no so no navy fo ne be wo po no so ena marine police fo no wo be wo ho enti se munnim na moko na ya chemu a sane emra ne mu bedi no wo kire nsem mu se kire sompa. In return, canoe fishing vessel operators, and please hear me well, are expected to strictly comply with all fisheries laws, particularly on illegal, unreported and unregulated fishing, specifically light fishing, dynamite fishing, and all the unapproved fishing methods that our canoe fishers use. Wei aye mame Emilia Arthur ya wono aye soafo a wo hwe ensumunam ene eho akobade nsem so nyina ne mpuntu nyina hye na se ana wo kire se no kure wo soafo yi bokoko se sabre ne duru a wo bia antena fie woni di no na na nam sa aye so ama enam no atimi anyini na yatimi asa akwachi akese e de abre wo man no se nketewa no ena wo munyini ebe ya akese enti sabre fingerlings no uja won won betimi adore pa sa be kan wo mu ninom ene wo mu nua mpanimfo no ho ama emu atimi api entesa ya bewe wo mo nketenkete sensa sawa no World Safety Day conference kase bia akoso abusua na afibia wo mo hye ho fa afidia wo mo hye no se kwan a ye befa so na bia ye adwuma ye betimi anya adwene mo fan dia ye adwuma no na asundwe betena ho na enu achi apomuden papa nso besa ka ho na yetimi ayire ye nwa ye adwuma asomsom papa ama emu akatua pa aba na akatua pa nso abatua me ye dibi na ye dibi no nso ye nkyiri ma nyina nso asa aba be dibi ehunu mfaso a ewo sommo na afifa wor mo hyei no ana whole conference kase University of Ghana Business School Professor Kwasi Amponsa Tewia wakasa wase se guest speaker na nenkasa mu no ene wonya adaje ede Ghana adehia wo motivation pa no pay no wo mo adwene ko school pa e kire enema bi no mu a
Sabi o yetia yan hu na sabre no na honorable minister for Sompa electoral area na no appoint checheku no ho ntu onya adaje eyi ne akosi bo edekọ no ho a ebreye Kaya this year to the Queen Master, Ebema, Yehu, any Busia in Nahu Atoy. In the 28th of April every year, ILO for the SEO Minister, Rebecca Kai, Sayahon, Nafia Masi, Juma, a bedimu, I be protecting employee, and yes, a be protecting physically, a be protecting on mentally and socially as well. And the Anuntina at the University of Ghana Business School, Human Resource Department, decided that this time around we'll take it on because you see, Oba University of Ghana. The tech for my accreditation say program the MSc in occupational health until we thought that this was a very good opportunity to be a development launching program. It will be a and when it comes to the psychosocial issues, the psychosocial issues are normally no the safety a man for say Niama your friend say like I don't know the physical aspect, the focus on the physical aspect to the neglect the mental and social. But then the brain say nipa no adreno NCP and then the accident. But most of the time we don't even focus on that thing. We are only focusing on the physical bit. Na chese obia ho omubi we asem frama na nso ne nyina mu no emfa ho no dia wo ye se taku kapre sempo ho dwumadie kura no a babia de otiri betu hia papa eno nso wo so do ho bodondo na dondo ntimi san wo de odo ho bata no a wo betimi asifie de otiri atom wada ma ho adwo wa kaka bia nche wa nadwo no eno na Kwadwo Jesi Company Limited wona Central Steel for asabo na baso bio na ogusuwa nso esomsom papa no Ghana ha de ne nkura bata wo ba bia ya wiase afa na kura wo kekakọ enti ba bia wo no je ahoman 0204 355040 upese o si dan upese o wie de o de sha ase etuo mo ankosi na wie ye adansi ho ne ma papa ne de ekoba Jesi ne wo saa na mo nso o mo hwiansa ne dwuma mutusu no ya mo nko ne nchen na won na de papa no abadwa so anopai onyare hwemu nti na Endpoint Homeopathy Clinic wabebo ne sese e wo Ghana ha na ofiri UK mamu no wantena ho an pepa wani no wo se da bi wo ba behwe ne mama e wo Ghana Dr. Duboaten won Dr. Kwaten anopai kohwe santin pa ato na wo mo kwa akogya yarehwe se ye kronoma bo hia na ne se ya santimamua wo mo e won kran so dodo na de wani chirim e wo share signboard sprinters kwa no so ko na so hotel ho de me na me nka kura adaje ni poso ebia na eye tachiman henswa ho ko na kohwe Endpoint saya de nenso ne nuru no homeopathy nuru eno so wonya bi wo drugstore bia na se herbal shop bia mu nti na prostate ne hawo so de koda no kidney de ana ntini ho yare we bia na de akwakoma no awo no ye di twa apo a enkasa ko ho Endpoint na ubedi badudwan 0244 867-068 na homano no na wonkwanda no obe ne tententen ede amaw anopa ye atwuse twiniye na nsana enso beko mu ana aduane beko mu edi kan krawose enti se krawose no nso na Greenwich Meridian line no ankoda enso no mpunum Fatima hwa de kokopie London na da ose ase a abusua okasa kura ye hwe wani mu obu a yedi mo nyina na eso ate eni ntina no pai ese wonen Leicester etu anamon wo mu wo de etimanum kuro enum kankan no mo eno ye heba no a ena afi ba konso ye otachire mani ye ma ho kola nyame de ba otachire masa de ete enye fita ni green ni blue no bia enti an wa hye no so eno total care na nya white ne na ene ye wo se ne yesesu kirema 05016 1958 wo ma homa no uwi aya no mududo ansa na wako wadwuma so ansampo wape bibia to yem 2074 tete wode ne na ya dada so wonu mu a eni ne de yenso kronkron nanso wote ahaba ne pampan wom eni ntia no pai wo mu ne kuta yemu a kase no ye de brewo ye da ye hu tiewa ne nkae ye mfa nkame wo
Emma Aketiapa. No kwasem Emma Aketiapa. Yetwa ensem no esu. Yekwa kopie mu ewa Santimantemu afa no Southwest Mensini no emu. Na ho Emma Ebenezer owusu ansa oto yenkra ede free na wode abedan se woni ehu se emu bi nrada na dan bi a uncompleted building bi a ena ewo banikrum womu ewo hwa am se enka boni bi free wo ba womu ahwehwe mu a womu nhyada hu no ba bi free ena womu di nka na chi akọhwe ya abantie bi chese ne fa kura aseye awie abusia no pe fa cha me se metu anu mu nanso ne fa kura aseye awie ena nka boni pa freedom tu anu mu eba hwa na ja womu ye fast ekoyi prosifo so tira prosifo ba ye ebepeja emu no kakra no aka no eno bepeja ye ede ekro ye kope no krabe na wo kire se ebra asem ni sisa na abrantie no kra wo mo nhye nim no enya hu ni identity de nanso wo hwe no aso oda ho no a wo kwabro so na be semfinhia no be aduasa eno nam so ema obopini honorable Kingsley Asare ya wono na ya assemblyman e wo bani krum na wono ne bonkomo no wo de sei na to nanim. Yeah, no question dana obi my city say ordinary mo akwedidie no no ko to lifeless body no uncompleted building bi no the committee for so ko hwe na tisa ntine ko bo police for so amanie na nyamia domenra omuni sanitation for environmental for by na omumi abefa mu no nyamia domusu no yehu ye ebusiafo no sina babejinem aye bebe biara omodomo de hie no ba na mo si be 27-30 years. Okay. We Opani Asare Kingsley ya wono ena ye assembly member e wo ba ne krum na wone Ebenezer owusu ansa ena boss ankomo yi ebusua opambo ageman Sompa sunwane ena wono nso na nanu mafre no ode asemi ya da ne se David Sompa no ya tenase ya hwemu TV no afi ya santie mu FM no ya ko Facebook nso a ya follow mo Sompa 106.5 FM Accra ene ne aka nyina no ya yedi mo achi yehu dwumadi amudie se obi di ne ha beda mo a eni gina na wanya ne ha na no pon atobre nti enye enwanwa se ye nyina etie Sompa na nananu madehia won mo atroni na se wo mo de won wan se de ya oduma kuma chamba ka kiro no won ntu tre ka ho wo mo de ma wo mo a wo se wo mo mfa mra kwan no so na mo wo mbefa kwati kwan na former gudi a obo ade de adomo ya ga na ha ya sase de esase sekete na baabia bi wo bi no ade hye wa tru ne de ebi no so ombefa kwati kwa ba betu ana na nampofo wode to opambo agema yani mu se we de momma wiase nyina nte na wo mo a ewo galanse mu nso wo nso follow no wo mo hu se yempa bi ewo yenkonwa sase so ha se abribia niema bia se bia bru emfata bia ekoso ha no ogina mu na obo ho ban edema atroni assembly ha so mesan asisu dua biem se atroni ensase ya makwan emiemetu galamsey ewo yensase so ye bepese ye benya aduane adie esene se ye ba betu go ewo yensase so yentumi ma yensuo nyina nso so emesese se ensuo no eno ne yenkwa yensan ma ye haha ma ne ye niema ye hunu ya ema ye humi nso so ye ma mesei no nti ye behwe se ne nyina no ye bebo ho ban ne kwambia so no ye bebo ho ban asi ho kwan se e de ya ho oden a ye wo biara asi ho kwan se ye bebo yensa asi ho ban ama yen ya ye tiase ni ye nkyirema nyina ba omo aba be hu de jama omo de ye na mo ejama ye no yeso ye hwe so omo so ba omo so aba beto aso eno attorney traditional authority no wo mo secretary na ya wampofo wono enene opambo ageman edi nkomo Sompa sunwane na ewie ye no anso ho de awusi amponsem da ko otoso mienu wona ya troni hene akora nso edne de eto so sei ya dia ya to nyuma dia ne na manfo dia ya ne nyi sa dia no emle bia ya bo ya yi ho ban se yensuo amanfo be nyansuo ano o benya aduane adie na galamsey dia ya dia ebekum ye moa ye intimate mo se so bia ba mo meka nchere ana se tonye ayi wode say ensase so dia ya wo bi pa na mfo adawro ni ha ye ema enu nti de nya asase kase esa enti manwanwa se obi no free ba bi be ka se aha eye na asase bra ye wura kra no onim se
Come on, me call interview or mind interview. No, make sure say, yeah, sassy, a cockant, Jane Kurokasium, the woman in Kurasi, yeah, you more many other. Emma, Jammy wants you, because I say, and your massassi as one of the old enter. Yeah, and this messerum. So we back no because a high Yanaya. Won't ye, Sabi, Adam dear, and Cassa. Noa, Nana Apam Bo Ajamai. Some person yan. Wano enankrai wato ere maye. Afi yamfa nsem no nkopie mu ewo amanone. Wo amanone nsem mu no etiefo beka ya me wafa Trump baaye no. Eno ya se o ya se ne OPEC fo wo mo ye one of the leading oil marketing companies and other organizations ewo wiase. Wo mo ka ho bi no mo determine oil price ewo wiase. Wo no de betu dwa no wo kire se wo mo members no a UAE ka ho, Saudi Arabia ka ho. Wo mu nyina wo mu bie no. Wo hwe mu dwumadi a wo mu dia ase. Wo mu na inflate oil prices. Into wo mu no kra no, enka mfa say US ebo OPEC members ni bi ho ban a protect wo ma military protection ni ade na defend wo mu nyina no. Wo hunu say OPEC fo na nkasa no. Emu mpanimfo na nkasa na di anim no. Wo mu ha ewiase nyina. Eno nti wo no na wotia won pa. Eno ana woni Iran for ekabo mu a wo mo ayanta mu a se tag of war obi enya na nyonko na Israel for so tachiri yodium so jagumu yi wo mo ntam ntokwa ya nam so kura ma Strait of Hormuz emu nsensema ba ene ya bi traffic traffic achi woposo ni nyina mu na oil price ekọ na nimu a Ghana ha kura mampani afa 2 cedis every diesel so na petrol kura afa 36 pesos se ja ekanaba nti obi efa bi kakra sa no UAE for United Arab Emirates wo mo tena sidin ehunu se OPEC ni OPEC plus no wo mo di o maboro pa nti wo mo twa mo ho de afiri ho na wo mo leader ya ono wa de facto leader Saudi Arabia there's one no de ni wo mo ba obeka no eno na OPEC members na esu wo ndi so wo mo tena si ahwedi ni mo se da bi ase ye nyina na yetu wo yire no nanso we mu na determine the mind ya ena ye twe ho sei wo mo so wo mo twa mo de afiri OPEC na ho ani OPEC plus ni nyina wo mo atwom ho de afiri ho ni nyina coupled with ni akoso e was Strait of Hormuz ne so no wo mo hwe din na so man twom ho a e de asem kase pa ene beba eno na sompa ye ba modin abopini United Arab Emirates wo mo energy minister Ghana hanka abuginapo ye bopini no ye frɛ no Suhail Mohammad Al Mazrai ye ne bo nkomo no se we no ebusan senti mo bo Saudi Arabia for man ye se mo twom ho so mo hia Saudi Arabia for support and wo mo hia so bo Saudi Arabia for man ansa na wo take decision wo mo a man and wo mo take wo decision enti say Saudi for pro wo mo mpro wo mo fo mo kaka nko ba bi obeso mo de bo no wo mo pem wo mo ho no and wo mo ye eni ye se na we no ma oil price no ne bo ansa nko so say we mo no wo metimi ya bibia no say no mbe ye bi wo mo nye wo mo say UAE wo mbe tu wo mo yire one do ba montre so se Ghana for pekora bibi memu pa one be supply ebibi man direct wo ni OPEC for ni dwa bia sabre ya wo makan mi wa fata kire ho wo ma nansa so bom yodium say UAE for wo ni America for ka ba kire ho sentampe homa na ne wa kire bia no ye hu nsem e de bebrete efo eno so ne yegina na anopai no nsiambre mu kase ebo a ekoba je sesempre mo wo so ya serema endpoint pia yen 2074 ene Leicester Campina on me a years toothpaste na ye kase ebo kru ye no eno na wutie e wo 93.1 asantimamu utie wotakwa de do ma hinkru no 101.3 ede kro no na 100.7 wono nso ede kokro na mankasim ede fa 106.1 ene ye kingdom wa ena 106.1 kro na tachman so de ko 90.7 enkransa sompa fi afi so nyane Sompa 98.9 alaji be kwa na bro sanum yesu kura ye jahimo wono mu afane live atoto ede apete www.sompa1.com ensemi nyina no edi etwa bi wo ho ana Facebook no so eno nso ekoi triple man Agya Appiah Apam Dadaa anopai mene odman kuma che ame Obrempong-Nana Kwaku Ampomah